Yo, abusuafo me church obi bia anadwe chia gana impanyini ane mrewa etia aye anadwe Offei no ahia na aye adesrade a ebebeto impanyini anim afri okamu ane se ahia abakra akoyachia aye okwe aban faso bi na no ehwehwia ahensem na Ghana ha aye na eduba bi ana etosin kakra okoye fa so a Osage Dr. Kwame Nkrumah aye Ghana first president otu Nana Akufo the second if ekunya so one ne si abai na rotu aye Nana Akufo the second if ekunya so ani dabi ano no nso yebetu ekunya so aye kutoka ane prof eno say aye mashi enso a president form nesu ani ebe take emre before president free or president free kunya so ana nenso aye the late president Atamels ne NDC also ebetu aye kitawia efi ekunya so ananso ancho hwa ena ana mona da so akoso na Ghana ha ase ase ho apakasema eye bebre anasa ene malu awo kapem eye ekrapem nei eye oyoko ye president Ghana Akuffo Addo orosi ni ene MPP abai akabo akokotu ohia na nantia eye omahimia adnesi eye na no ogbu obi atiemo di sake ade ono ankasa eye abranti a ye frɛ no kodokase ane ye body say na na for the dead adna na sa adia kosi ana ye emrante ani mabo ha yo aframu aso se ye nhwe emasa ne nkoso Ghana ha efita se anhwe ne yie na mpeda mfa anto ba bieda tabie mu aban pase osrai ahinsam etu anipa efiri nkunya so amokwa abusunya aye den ensa eni na mche president adwene esi so say aye adonte hire a ofi akrapem na na ofo jampasi aka se bi say aye ohia ana esi hire no hire bia ni wa wanfa ne hia em eni say aban etime fa Ministry of Chief Council aso na otimi ekotu ohempo wa kekonya so no go sefu efra konya so akrapem mu a sa mokaya bo se aban say aba newspapers say akrapem hinta arjate aye enyan 72 ane ensabi a mo de koi say ko mo fa koya ma sa ahinsam yi atu enchai na minimum kasai aye president na Addo Akuffo afi why na be say oba abamoja wo okapem na ye to sira no say ema ontu anamom bi a ade oyene abedro kapeman ana asura abusia yesra ne bebre oyina ni ade hiri ade na so emfiri sa ahinsam ne mu na ohenia anya kwan
ensine hini na asundwe yi amra okupam efisɛ yɛn mpere so amma kwan amma ban yɛ nɔpɛ ankɔtɛ wɔ bi a mesia konya nso brɛgba so wɔ me ko a ɔnyɛ ɔde hye krɔn ana ebio amane ne amammerɛ kwan so no ɔbaa pɛ yi ɛne tumi sɛ osi ɔhene ama ɔman ɛna ɛni ekɔpema mu amane mu sɛ ɛyɛ bɛmuhene bɛtuma tɔ dwan ɛde agu ɔman ahene nan so sɛ wɔasi ne hene saa nneɛma wɔ nyinaa akɔ so a ɛyɛ ɔyɔko ɛba Nana Akuffo Addo saa nneɛma wɔ yi akɔ so a ɛnyɛ amane kwan so na wasɔre sɛ ɔne de yɛ ɛnyɛ amane kwan so na ɔbɛdi akyi ɛde asi ama nnɛ okɔpɛ ɛne ɔmahene na yɛka nyinaa sɛ ɛyɛ ne hene a wɔbɛbɛsi ɛyɛ kwadwokɛ sɛ ɔbɔ ne din sɛ Nana Akufo Addo so yɛnsa no okɔpɛman ɛmmerante ne mabaa yɛnyɛ ntum yɛka sɛ yɛapɛ sɛ yɛne ntum etu ante ne ho mfiri mu na Nana no ayɛ fufuo mu ne mu deɛ no mu nyansaa ɛnkyɛ sɛ asɛm no na ɔmofa to baabi a wɔsɛ ɛdɛm wɔn ne ebio ayɛ metoduma na ɔno no advice sɛ obuobi akyibɔ eti ahɛ na mo agye sɛ kwasi afufu no anaasɛ kwadwokɛse no na wɔn ate wɔn sɛ ɛyɛ saa papa no nso ɔnyɛ asenani ana wɔtuma bɛsi ɔhene ɛdɛm akuman ofiri dwokwaa ɛwɔ mfante dwokwaa ne nena yɛtɔ no 12 shillings ansa mo no fi dwokwaa ɛde ne bɛdwabe ansa na akyire no dwokwaa hene twa na mo ɛte sɛ ne de hyɛ ni ɔman ɛwɔ ne mpɛ so afo no ɔbae abɛsrɛ okapɛ hene ama ɔbɛgye ne de hyia no ɛsan kɔ ya ɛnɛ n'ase ebi ɛka ya ɛne Dr. Newman eti Dr. Newman edi kwan ɛne tumi kurɔte yini ne tumi bɛɛbo yini ne tumi Nana Addo Dankwa Akuffo Addo ɛyɛ ɔman president ɛne tumi biara sɛ wɔn bɛtuma sɛ ɔhene foforɔ biara aka ɔman yi biara ɛyɛ Nana nkɛtɛ a ɔhene a osi ne ho eti ɛnɛ saa ɔhaw na president pɛtɛ ɔde bɛ atwa fam no ama okapɛman yɛ dida ama okapɛman ɛni asomdue mu ama nnɛ afi sɛ wotwe to a okapɛman sɛbi minni ni sɛ afi mpanyini bɛtuma yɛ aman ne amammerɛ eti tietia mu ne tete nyinaa ne sɛ ɔba mpanyin yɛnim wɔdwuma a wayɛ de aboa ɔman Ghana yɛnim mmoa a wɔde faa so ɛde faa asantehene so de faa ahemfo akɛse so ɛde siesie ɛyɛ yaanaa ɛnsɛm ama nnɛ ɛhɔ adwo ɛma wanyɛ ɔhempɔn saa ne ɛtoto srɛw sɛ okapem ɛyɛ akapɛman ɛkɔ yɛ asɛm no baabi akɔdwo no ma etu ntwe ne akyerɛ ma etu ntwe ne akyerɛ na yɛn saa nsɛm no yɛ dɛ ntumu ɛwɔ saa ahensi a ɔbɛsi a yɛn nim saa nipa no na asena yi ne mpanyin akabu na ebuo ɛsi yi na ɔbɛbu egu akora Mr. President Madam Roma sɛ mo kɔmpɔhwe wɔ kyi biem na sɛbrɛ biem na mmanwụ na ɛwɔ presidency no ɛntwa ntorɔ nkyerɛ wo amfa wo nsa benkum ankyerɛ wadi ama
yɛsrɛ bebree yɛde tete bi aka na mu ne yɛka no sɛ baabi adu no ɔmampanyin yɛsrɛ wara ne deɛ mu ɛne obu kwan so yɛsrɛ wo bebree yi wo nsa efiri ayɛm no na asɔre ɛne ne man ɔman hɛ na ɛyɛte a ɛnya kwan ɛma asomdwee yi ɛmmerɛ ɔman mu mɛdam ase